It's official. DLFM 106.9. Follow us on our social media handles on our website, DLFMonline.com. Nyame etiase Osi bibia be ye fan Yesu nti na nyame wo munti ebeyeye wey efri adwa power nchen mesi anopai emre besesa sa anopai ya wanwawo aha edum pempenso we dia wonim se eye Roman father aya wari obofo eye ne mre se ono betena se wama wo hudi akwaso nyina wo my Ghana mo essence program na dia daso eye Anidaso Wɔhɔ mo Obia ena the morning show a Ghana fo nyina agi atumba ko pe nene akoye holiday edition no essence me Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ekunya kase antise ya me hiha mu empenifo se mentena so na me no nante saa kopem se nondu bebo na masori konwa se dwumadi aka ato so de yama wada do pay na me anope mi ka wo se de tie bia na emre ne besesa ene da pon na kase edi madwumayefo nyina kwasi boni beka ne se workers day adwuma bia wo ye na no pay chacha mu nyina Emma munyina ayiko bibia beye fa Yesu esense nyammo a onyame wo munti na ko my Ghana kasam de nimba bia yewo bibia beye
na essence me no mienu modern bro any dwumade a ye bonte do o man Ghana egusua ekwa ne mo na menya atra konwa si de na ampaye bedwa ofie ha sei na unim se dwumade ne ya hya ase ese dia na ese otumi de motivational message na tumi de ba Facebook ro so de ba be kan dia ma o Sara so na de ba ewo eye WhatsApp no so e be je mre na kan dia ma o na WhatsApp line is 0593 40 6565 0593 406565 aya WhatsApp line betumi do text messages ni nyina aya waseda messages no de buy e beje mre na kenkan ni nyina e dia ma o Facebook no so aya DLFM 106.9 Odo wadwo nchane de buy beje ni nyina na kenkan kama ka e de ni nyina dia ma wo video mu ha sei Once again, my name is Nhyiraba Kwadwo Sammy. I'm going to be with you from now to the hours of 10 a.m. Where we'll pave way for the next program to come on your way. Okuna chini misi ye beti teo. Anapemi won crashe sembi edemao. Yes, so kwa ma enkunimdie so ni ho. Edi so pese wo ye obia wodi nkunim abrabo mu dia. Ni nyina ne se wo beba modern na ha obia wona mu no watumi awura mpepepe. Ne betumi aboa mu watumi adi nkunim emra esemo. Anopa enkurasha me de ma wo no. Me fa edi afri enwom Psalm 37 verse 23 no. Osina awurade na odi nipa na ma wonsisi ye Messi awurade na odi nipa na ma wonsisi ye na nakwan eso nani na se ohwiase a orunta from team efri se awurade abasa no ekura ne mu Messi emre besesa eya so tibia na wo mu no abrabo na bawieye anapai DLFM ye ka wo se tibia na wo mu no enche bia emre no ebesesa ente ready to bo ase manipa situations ahodo bia wo fa na wo ho no ho ebedum pempen so bi se wo to bo ase ma awurade a awurade be hya wane mu yam na osina mi hu otre ni a na sefo SRS radio de biara da sade etie bia na kwaso agina wona so na mna semu no radio be hye ne ho anim nyam e de ama wo ye gina we sene mu akwaba e de ba DLFM Anidaso Wɔhɔ Obia morning show ne so e dia meje show aye Nhyiraba Kwadwo Sammy bi channel so Sammy tramo e de ama Roman father Sada bidi kakaya no betumi e de wankasa motivational messages no e de aba 0593 WhatsApp line no 406565 0593 406565 for motivational messages in the brand e beje mrani akenkan e de ama o na emre se be san bie e tetefon no e de ama o na won so awoni se wontumi nko WhatsApp no so ne bia na wo de e yam bi na okita obetimi afre na won so the motivational message ne de aba se de ye na no pa bia no e bia wo de opesa wo tondwom wo kan se mi sha foforo nkrane a e ba ma wakwanya na watumi aye ne sabapepe e de ma wo fidie mu ha sei na me kwa WhatsApp messages ne so ama piano was so the free e Tama New Town na o kire ma je se o ma ye nyina happy new month ama piano awu free Tama e New Town yeso ya das ye chia pa
Migusua kenkan WhatsApp messages no e dia ma o. Wey efri osay yawo ono no di free Jacobu aboabo. O chema je se nani de di kan pa o da Nyankopon ase e wa na brabom. Osay yawo. Anapa ya chia pa. Na ya da Nyame ase pa se nani de di kan a o da Nyame ase. Na Nyankopon say asedade ya de a opepa. Enti wa ya de se wo watumi aka de Nyankopon ya ma wo. Mesina ebeche nanso enka hoda. Na mesi ebedum pempen so binu betena ase aka se enso me ampa me ni. Mesi emra no besesa. Augustina Coffee or see Anopay, good morning, thank you Jesus, amen. Oh Augustina ye cheche Anopay. Say Anopay no woda Nyame ase pa. E wan twa so pane humbabra ode hu wo. E hu hia papa ese se wo ma Nyankopon ohu de wa yama wo. Bible no ma yeti asese ade ba ko pa ne Nyankopon ontumi enyama no ho. So no wankasa be kanfo no ho. Isenti edu baby no wose eduru ho na nipa me ankasa maba wo no mo no. So mo ntimi ankanfo me asefo Awurade me nsa no nyuma pa ma ye na. Mema abosen asori akanfo me Awurade me kese ye. Enti anopai man fa Awurade ase da ne ndi. Emfa ne na ase ne ndi. Enti adwa pa wase bibia be ye fine. When so every Obia Openia Nidi eye Kofi Yimanchan. Also I don't know the free Asaman eye Diamond City. Now I say good morning small wafa. Thank you Jesus. And also a happy new month. In fact, small Kofi ma. Bra Kofi ma odi fi Asaman eye Diamond City. And I pay DLFM your church pa. Na me da se pa sa wo frɛ me small wafa no. We ya small gangster cat me so me tenkura. Bibia be ye fa Yesu Onyame wo munti ye. Bibia be ye fa Yesu Onyame wo munti ye. Mami ko Facebook no so na me ko hwa agenkyira manfo de abeda ye. Facebook no DLFM 106.9. Odi adwenkyene ba ebeje mene akenkan ade ama wo. Na uba Facebook no so apiaga wode aba. O say thank you Jesus. Amen. Piaga no pay ya chapa. Sawa. Weye froba pa Christy ene kwaku jesi nchen. Midiwa ye mi wura. Midiwa ye mi wura. Anopai misi ye ni obuafo bia. Eye wukuto ni enis eda. Papa na kanya wa. Na kahi fampo na kede ni kireye. Midiwa ye mi wura. Mesia sitre mu ye ni obuafo bia. Ye de wukuto na ye wura. Wey every choice nana adwa jankuma
Anapa watch them happy May Day to all DLFM workers. Or see DLFM at my phone. Or my young Juma Pa. Afi, may God continue to bless you and then bless your good works. Yakupon Koswan, I will shine you my pa, yes, and I do an pay yes, ya chelpa. Say, a Bena brain in our own call and finger DLFM. Lord Dominic on also the about Facebook. Now watch them Obia better be pass and pay the California uncle pony Cassie. Was see that Tridian Ponyaco pass a power when you my power yet yamaye. And now whom my bonnet doya watch him and also yes so. Now who bambo. I sent check a see a pan after so happy new month and come on uncle for you now. I sent a day at the Enoch on or the free Accra. Opening Enoch and pay a church pa. And I pay ye ni or camophobia. Who to tone near do I younger. And I pay say yen share yes one kadia pan and kaya bejo. Yen yo caniphobia. And I pay Michia Okodia work and the gangster cat. And you may empire beja. Essence I was so a party Okodia work and yet. Ha, a better who power if I say. Because I no news of bar. Sexy journalist. Or Babetna say. Not the mid-morning drive when they're about small. Then, they see a nephew ha. A bad piper papa. Na me ankasa me veterinary officer na me tremu ediama Roman father no pay enya sam kitwa kra ofiase na ba hwe me ankasa me dija no pay o se san nsa no ofiase ya champion teller ba ko pe enuma woti ni nyina ne nkyɛn na efira eba na DJ Omarion so de bi nam Facebook no so bioma motivational support no so DJ Afiba me say na pay efia no mawura papa. So one tear DLF for my station be na beti. The station na dos be wan kra han mo. Now so kasa afidie ba ko pa Ghana fo nyina jatum. DLFM 106.9. Na be penso ya wura mo no. Enche be bia homatofo ne de atom. Na wo so wa frera de wade nkyere e de abadwuma de ni so. Eni mom no eno nase waseda. Ade Yankopon ya ma wo no. Chama afoforo so hu de Yankopon de ya ma wo. Na no betimi aboa ma ne amatimi akoso ye de ma wo. Titru ni ye ne ya de ye ne atutwede ampo Yankopon so no. O se na ade nyina di boa ye ne be hwie ye yie. Na me ka say endrada eyade abato akoso me kire ban election koso wadweso. Eno so de mu koma beso modwumadi yi so. Na anopai no dwumadi titru pa ne kasa e be kasa fa wana se dwumadi a. Ana sem titru e be kasa fa ho no. Negative attitude towards work. Ye nyuma hodo ya koso no. Suban be na ye de na di wonyuma mu. Bebre na kasa o my Ghana yetibu no nyuma ni krom ha sei. Amanfo dodo na so bia nyuma. Enche na nyuma no gu. Iba bisa ye ho se de na ma sa ye nyuma no egu. Titru no aban enyuma. The public air sector no. Kwa be na fa so ma nyuma hodo ni nyina aye to ape. Anapa ye bedi hu nkoma ye betena se ne ya bia niam mu. Ana yasa ye ho yale ene workers day no. Aya da kese a ye di bo akuafo na afizo ma Ghana dwumayefo nyina ba so. Na so hu ben hia se de ye da ye nsu ade wanyuma so no. Ye betimi hu campaign ye ba fa so betimi aboa. Na nyuma hodo e koso ma Ghana mo no. Etumi agina na so na ne makoye. Pempenso ye do ye bia homatofo na de tum. Obusu betumi afra de wadwe nkyira no e de aba me kire motivational message ne de aba. Wo fra na wo ba ye be fa wo. Na wo so de waseda no e de aba. 0534
050199 0534 050199 what the buy ba jemla ya say yetie na won so de wo de ma o Ghana no wo de ni nyina e de ababa be som yen ana 0593 406565 0593 406565 wo frɛ na wo de waje nkyere ne ba na sa wo de motivational messages ne de ba baby e kwane diama na so no Ghana fo nyina atumi akyɛ wo dwumadie ne so me ka wo sɛ Anidaso Wɔhɔ Obia money show no waso egusu awutie yi ye nam Facebook on so DLFM 106.9 afin so tuning up on so ye dem DLFM 106.9 situ no mama wa no ne no babu am pa ne send bo made se oba download tuning up no e watimeti adwumade ne nyina de afiri honom e de amayen amatofo ne ya bia de atumbotumi afrɛ no de wadwe nkyira na se waseda no e de aba 0534 050199 0534 050199 ofra ye befa na won so de waseda no e de aba ana 0593 406565 0593 406565 obode na frɛ na won so fo waseda no bra na yanye mrane akeka ni nyina emfama o DLFM 106.9 Hello. Oh, senior, Yankupon Shra Medase pa. Good morning. Yeah. Me pacha udini baby akase free. Oh, I say ya no pay my yenti of wase dabre. Papa, Yankupon ye bio. Yamin so dear, wo ye na dear ni dream. Sound it here. Aya bosumi num, ne di kai. Ne ensu a tono. Eche so nyame ye kase. Sure. Akora, me da mempe wo. Ana me no kase. Wow. Na utu se nyame o ewiemu ye ne kase na. Anda ye koda so ni wiemu o hye no. Se be bia ye nyunu. Ewurade asedan kan wudini. Ye de nyame ase so ma me ne mabusua. Bosumi enum ne de di kan. Ewurade ame ye hu no. Di ya busua nyina titu. Eni mia mi nuamba several lady. Ye de nyame ase ema DL ebusua kro ne nyina ani dadi Lumba. Awo kofa DL station ba ye nyina so ye tie bi. E de Obia se nyame nkan ho. Onka DL etiefo nyina ho. Medase. Me so medase pa sa won so wabre dwumadie ne so. Hello, good morning. Good morning. Senior Pacho, wudini baby akase free. Your friend me asking. E Pacho, makasa video no chese dumokasa video ni kakra Pacho me volume ni form kakra ma me. Hello. Yeah, me Pacho makasa video ni form kakra as a feedback no e high empa anti mesro. So betumi atwen kakra so amaya. Yeah, Pacho yentio. Pacho so kasa free. All right, Pacho me yenti wana pay for aseda bre. No pay me da Onyankopon obo so obo asase no me da na pa. So wa me nsu kese ategu ye kwafo ye no ma so amaye. Amen. Ye gbebi anoma bebre. Aya no bebre ase ye just ma so aye no bebre ase. Ba me gidi Onyankopon di ni se nso we ase de be ma ye no ma ni na aye amaye. Amen. Tafu no so fre aban no se ya o chane ni hwe ekrafo kakrawa na ekrafo de magana fo ni aduane pa ndi wa da se senior ye dance ntino ye dance se wafre ba ye besre o se utie ye ne a ya seda emre ena ye de ema enti wo baso a wo de waseda na de beba de nyame ayama no eno ho nkomo ne ye die
pacho betimi afre no do adwenche no e de aba na yenso ya gemre na je ya mo akwanya na wonso de owo no waka openi mi wakwa aba de DLFM so. Hello, Nhyiraba Kwadwo Sammy. Oh, my home fair. Good morning. Pacho, we didn't be a casa free. Pacho, what many because I feel too. Oh, what's my? Oh, and a pay. Take you for you. I don't pay. I'm a wired. Oh, yeah, then you may say. Then you may super. I'm a bushia. Me now for DLFM my phone now. Then you may say. Mama afia kwa abese yenso yeda se pa se wabomoden na wonso wode ye waseda ede aba yakopon hira o se wo frɛ ye amen amen se de bidi ka kyerɛ wo no twidi ampon yakopon se wanda na se obanya ne abosia ma mo akamfo no esense wo no wankasa se fa awurade etimi kamfo no ho Anidaso Wɔhɔ ni twidi ampon yakopon asitra yi mu yeni okanifo bia enti yede wo ayeye nwura Hello, good morning. Good morning, Nhyiraba. Yes, senior mpacho odi ni bia kasa free. Oh, your friend apia simo me kasa free asama. All right, mpacho senior yentie waseda fo waseda bra. Me da obo adia se. Amen. Mo ba no aheme so na ene de so me tie afu. Enye ni pe nyina ne nyante. Ne kwasem. Nipa pi ina se me si bi mu. Nanso obo adia anhwe boni bi ameye no mobo na odi ade atmia. Me se asoda enka ne din. Ayeye enso enka ne din. Me dana se ewo me ma eni ofa ni so abom nyina ho ba no ahwe obia so ma ade paatien dan so na me san dana se e de ma me adwa tani so yale oba de ama me no apeda no e da oba de afe dan so me san de bi ma di ebusia ma mu le juma wo nyina oba de tan so my father the penafempa de bia me tin o ano Paul radio so e ma me ni de ya me shrao seria ya da se pa se wonso we frɛ dwumadi ni so me pacha o ya me last caller. Hello. Yeah, good morning pacha odi ni ba bia kasa free. Kasa bi ajinga no. Okay, pacha yentie waseda. Ọba ti pa kimi tẹ̀tẹ̀má dáàbò tó mu ó jẹ́ díẹ̀ fún ìsánmi wọ́n ṣẹ́ mi máa ń ná tó kò sómi ẹ̀ tó fi nù abẹ́tú yẹn yẹ̀rẹ̀ dá sí ṣé òbí á yàrá ebi máa mi máa ń ná yẹ̀rẹ̀ dá sí DLFM àti dáńkà mi yìnyín amen yẹ̀dá sí pa. Me da se pa se wonso oje mre na wo frɛ ba dwumadi ni so na wo de waseda no e de ba esense hu nya pa se wo ma de twede yampon yankopon wa yama no utumi ehuro na mi ti Facebook aginkyere wei emfiri honom esense wo de aba yankan a wa hwe begeta e de amaye wa wesi ni bundle nyina anti no mesra wo sechiwa Aisha oso ono no wo chiachia ayi o say good morning, thank you Jesus for your grace, watching you live from Italy. Oh, Grace, yes, Sechiwa Aisha, and pay ya that's a pa. Mele Edutumwa say, I thank God for the divine selection. Oh, Mele Edutumwa, and pay ya that's a pa. First, I walk of them away, what's up on the sense. Or seen it in somewhere, a year, so ga. Or see, or yeah, Juma or Eagle FM, at that junction, a hundred war. Or to the more than Yanko pass a pa. Sana pensi yankopon atimi ahwe ne soma de package we ache no aha na mama ya kwan na yede eye asedamre no ede asie afie be body agura mu anyu we o se eye odasem tamu chuku me bana ya baguro mankasa ede de aka ni nyina ato so de ama odwumadie ni mo dwudam ne tie nwumpa.
Present and send this to my ancestor. Nina refim down for be a menano. Mama mention was in your dancing. Obey Obama so. And I'm back. What you train me, Rere? Remember, I make come. Nothing one man go more dead to me. Now she say. It's official. DLFM 106.9. I said dancing time. Sawa. Now what's the wind here, DLFM station? Ben, I pass it with you. Sweet baby. I wanna dance with you all night long. Sweet pretty baby.
DLFM. Make me feel so good. I wanna dance with you all night long. 106.9. Utie Anidaso Wɔhɔ Obia. Anyum way every George da konchen. Or say high lifetime. The late George Dako. In fact, Ghana ya yiwaze. O men kan fanse kakra Ghana ya yiwaze. Ya yiwaze o. In fact, George Dako wutie ni nyom pa wo ho. Ube fili sa. Na said yen so na sibia to okrom ha ene de no. Etiefo na friend do na ba bi omo wo no. Enso na gugu anopai. Enti DLFM dia tu fom boko dia mao. Ene nankasa eye workers day. Enti e fofida kese pa de mayen. Obi kura nya nsore ye. Enti wa hu said ye no oba ne da ho sa no. Fanyum we ya. Dididem boko. Na asumdwe mra fie. Enche bebo de wura edwoso. Endra eye edwoso by election no ekoso. Na bo na enya bedu. DLFM emra dwumade ni hyase no. Ye ne mo na hyase pepepe ewe edwoso. Endra ye ma feedback ne ma hodo ekoso ho nyina ye bo ne nyina kase de ma wo. Na dwumade na batro na kwa wiye. Endra na nyasam ketwa kra. Ono mo beche sika checheye. Omo beche se bi wi ma manfo no nom checheye. Nanso ni nyina eche no. Yo bedi nkonem no wadi nkonem. Na hwan kwa na di nkonem adwoso by election na todwa Endra danem. Tamu chuku na hankoto ne ba ma wahu de ekoso e wedwoso. DLFM 106.9. 106.9. Enipa ekosi akan e wedwoso by elections ni mu no. Wono mo do so pam ye nipa mako ensia 6. Ena wono mo kon do ye se John Ampontu akuma wawudi a. Ena ne dabra na kwamnya na atompan no. Wono mo kon do so se de tie bia na mo betumi akotu franka no mo nso. Akwa represent edwosoman e wo mlahye bedwam. Na sa enipa mako ensia no. Wono mo din de odikan eye Atakura Joseph. Ono ko jira ya na so ko no se kwantene kro mechire independent candidate. Gabriel Ajeman ono so ode ne din di Gabriel Ajeman Joseph. Ono so ko jira mu se independent candidate okono kwantene kro. Ana afi kobna owusu adiomi. Odo na kane no na oyemrahye bedwani ewadwoso. Ena ono ankasa se David ya duro nya de obekoso wa ekogina mo MPP amanyoko ni din mu bio. Enti ono so ko no kwantene kro metro independent candidate. Ono so ko gina mu bi ko tu franka. Afei Beatrice Boache. Okogina mu edema LPG amanyoko no. Ana afei so kobra Boaten. Ono so ko gina mu edema MPP amanyoko no. Esther Osai ekotu franka ewo CPP amanyoko ni demo. Na abato on te sabe. Wakai pa amra na ekɔ school no. Edum pempenso bi a primary school no. Yesi e ba be ya wade a. Ya de nuane ahodo bi anyina akɔ na ya dididi bi saa. Na mra so se ye ba be kofie no. Afi na results na yesi teacher fo no bopɔ. Me hu obi a bi ogina ye. Eduru ho no ma ye ho na ye friend say obi ni yem yim. O me kan waje se ofie ho ama me wae. Obi ni yem. Nimse waje se fe de ama me. Enti emra ko ba se ejesu ba election no ba wieye no. Afi na ehu hia se ye de sunsuanso no ba wieye. Ne ye hu de wodi kan. Ene de awotwa ato. Na shanu sa abatuo no mu no nipa wo bedi kan nkuto na wakwanya. So ba akotu franka ade ama ejesu. Na sadi abatuo no sunsuanso ko ye ne.
Atakra Joseph ono no kwagina mu se kwanten kro onyaba ne maako 23 vote na papa yi onyaye eno no gina ho agina mu ema eye ohamu nchiche mu 0.00% tese wenya hwe percentage no eye hwe ene onyaye ano penny ane dindi eye Gabriel Ajeman Joseph ono nso enya abade mu 222 eno no agina ho ma 0.4%. Eno na papa yi otimi enyaye eno achi eya Beatrice Boachi ejina mu edema LPG onya 140 votes na sa 140 votes no ejina ho edema eye percentage no 0.3% ena mami onya de ma eye LPG emenyokuo no Esther Osai ekotu franka ewo CPP emenyokuo ne dimo na mra bato no ko na wie na mami wanya 89 votes mami ono so nyaye eno no gina mu ohamu chiche mu 0.2% ena Esther Osai onya edema CPP emenyokuo no afina ka mama mienu esensa bato na nkasa ne ejina Kobra Boaten ana afenso eye Kobra Owusu Aduome wei eye Kobra na mo nya anwotofo sa Kobra we ne mo de omo ye politicians a omo ya manyofo na Kobra Owusu Aduome a ono no kwagina independent candidate no onya 21,534 votes ena papai onyaye 21,534 ena wonyanya enu gina mu edema 43.3% ena Kobra Owusu Aduome onyaye Kobra Boaten ono su kotu franka edema MPP amanyukuro no lawyer Kobra Boaten onya 27,782 27,782 ena papai obono homodin enyaye ejina mu ema percentage no 55.8%. 55.8% ena Kobra Boaten onyaye edema eye MPP amanyukuro no the senti ye hwe wo mu dibra wo mu nyaye ne dia na DLFM ye betumi aka de ensesi yebo aka na people say lawyer Kobra Boaten yokotu franka MPP amanyukuro ne diemo no ono na endura da edwoso by election e course a susanso nyina ba wi ye no otumi edi nkonem akunwa na nkasa na MPP amanyukuro ne dia ena etisa be wakoku aboa mu akua na akwaye eye enkatenkwan no wakọ no ankasa ne die mu entontom na nkasa openasi fi akọ na mframa ho ne se to wawura fie ho no wa enti na Josu by election na course wo no ehu sinsanso na edi ni nyina de ama DLFM 106.9 ewo Anidaso Wɔhɔ ema Obia adwumadie no eso George Mesama College. If you said Kutuya, it's into it. It's a one more Sialini. If you be Jarambara, once I buy, it was to go. And another of city, it was to go. And another What
Every titinako etebrofo. Kotwa mansasa goto nsomu a ampara ne ho nefo. Nanso sinsane de edaso wo ho. Ayawo njami. Besi anopai wo. Sa wani anyi a na meni nipa kora wo ye. Sa afofida pa. Na na wo nkwa adwuma. Na ensu asan to. Na no ho kafo nyina na obi antumi mpie ye. Okoji abo kan sa mi ko hwe. Obeka se me ye nipa bonfo pa. Oh, gangster cat. Ekura kron ane de chese. Minim say ye de ani mi obanyame. Enti medical nya wona de. Meti wadi anse wanyame. Roman father no pa mi chia o. Hey, Syria. Na ensu atwa hefa na wo hye mi sesi e. Ya papa ba ko pedia. Charles Kojo Foso. Anopai dia anopai chiachia o. Ene ye ni ankasa ya mamme. Mama dia anopai ya chia pa. Hey, se manchia mi ame boss wa. Sister me. Se manchia anopai menya problem pa. Ese on na ma ya kwenya. Se kunya kase yantise no. Ya mama tena mo. Ko vitela so chiao. O pass mama me nanso no. Be fa nkwanchi ya pia dwane wate. Anopai empenifo ka sembi say. Sa etuo wo wei enya kitafo a ena eto. Na nyame ni paso wa asem ka. Na onim se ene oye sports onim. Waya. O madam. Oh, orekua. Yeah, onim se. Obe sports ofia. Oye sports. Urade nyankopon ye dase. Inti time kutu. Endra Champions League na to dwa no. Ode hu update ni nyina beba so. Ye ne yankasa. Ye mani nyibe so. So orekua. Ode time. Urade nyankopon a. Afiba da tere ka no. O say ene nyankopon ya adoma. O say ya ye news na. Agudie mu nsem ebam. Ye ne yankasa ya boss. Orekua ne ba be odi sports ne bebre o. Ya pa we di ampaye bedwa ofia sei. Sister May, yesi akwada ketu a wanyina hofe. Champion Taylor on na yem DJ no pay. Na o se me kan kire o se nyu we ye koma o. Na minim de wa hunu. Ene de wate. Ene atrimu pa wa bontra. O se nyu we ode ma wo no. Kofitela ni pa bonfo. Akwada mi suwa wanyina hofe. Sanoma ode. O se ho ye fese na obi a wasase we so. Na menim se okofie na se onya case dia. O de open adwuma na be hu say yes. We free amachi de denchan. Se de medi kaka kire won se etuo we enya kitafo a na eto. Ni senti anopayi nso. Adwuma ko bi na boye chidom. Se Anidaso Wɔhɔ mo Obia morning show ni yemfa mara mesomo na anopayi. The cow say ena eye May bosom ne de kan. Eye May 1th. Me say day May 1th. There's a May bosom ne de kan. Enfim premienu ne adonu na mu ne egusu aye wei. Na eye Vidank healthcare for na so ye na sene. Say yama wo hu de yakoso o man Ghana mu nyina. Yensan gigi wani mo wani ngi e wo fi a wo hyemu na no pan so. Ese sa wo asasi so ese ma bom modern na wa po modern ehu hia wo pa. Efa ho ni sika wo benya. Se de wa ho facility e. Se wo ni ahoden a, wo sika na wanya no faso bi amaso.
ni santi eya vidank eya health care for to nsa e dia frɛw sabre na bɛhwe wa pomudemo ɔha bi ɛha no ma so ɛyɛ nkuto no betumi aboa wo na ma treat wo na ɔha wo ne gyina tumi afiri hɔ e dia kɔ ɛyɛ kidney na afin so ɛyɛ liver diseases ne gyina wo dia wahra no na mfumso bi aba ho a ɛho atɔkyema ɛyɛ wasaba na ɛka ne sɛ ɛyɛ kidney no ɛnyɛ nnuane ahodoɔ bi a yɛ dinte no edu ba bia na yɛ kidney failure ahodoɔ na ɛha yɛ wo krom ase ɛyɛ vidank ɛyɛ health care for enkuto na betumi aboɔ mo sa ɔha no nyina ɛto atwa ɛde ama wo wode wahra no ayɛ kɛse pa meche liver no ayɛ kɛse abroso afisi protein ɛwɔ wodunso mu ɛna kidney stones ahodoɔ gyina nyalo ahodoɔ bi a ɛkutia obia no ɛyɛ vidank health care for ensa no na mbetumi aboa wo no mayi sa ɔha we nyina de afiri wonom ɛde ama wo wode wanya ɛyɛ prostate enlargement nso a ombetumi aboa wo ama anu nyina atumi asi obo ho no ma ne prostate na yɛ kɛse ndi dwonso mpo de ne kura ohu ɔto no ma na ɔdwonso no ho mesraw entwe ma yɛmfa ɛyɛ tube enkwankoto bɛmam ɛnya de ɛbɛboa wo kra ade a anasa yɛresabia ba ko ebetumi hawo ebetumi aboa wo pa ma sa ɔha we nyina afiri ho no mo no ɛyɛ vidank health care for ɛna ebetumi aboa wo wo yɛ obi nso hepatitis B nso ɛha wadwen a ebetumi aboa wo si kyerɛ no nso adɔso pa ne srade adɔro woni padua mu a ɛyɛ vidank health care for betumi aboa yi sa ɔha we nyina ɛde afiri ma wo nso so watumi agina wo na so pa ɛyɛ ade a Ghana Health Service for modern age wado matum o mama wono license aye tumi krata ɛno no ɛhyɛ traditional practice medicine council for ase a wo mo akwanya sɛ omutumi anya adwumaden emfasa Ghana fo nyina yade no mundo ni nyina so ɛyɛ natural medicine a free India ɛna omudi dwuma tibra ya so ɛna bɛgye dupa na nom na wo kidney failure wo liver problems ni nyina no ɛto entumi entwa emfama wo obetumi apɛ kira kwan our Sprinters Road Coca-Cola eno no ɛyɛ behind Standard Chartered Bank honum honum pɛ ne ebutu ayedi adwuma na betumi afrɛ ahomatrufo yi so 0549 951 211 0549 951 211 and 0502 661 1346 0502 266 1346 Afe Pensword Ghana Pensword Ghana Limited omna tun safra na no pay Pensword Ghana Limited no sa wo de bibia wo pesa wo ye na tumi customize no yenkuto na yetumi ya no fefefe pa de ma wo say ye keychains ahodo na wo pay Max pens ahodo dailies ahodo notebooks ahodo nyina ya so yankuto na yetumi di sa adwuma no papa pa mu ede ma wo wo de opese bia wedding chenchenche na wo hyehya eniam ahodo ba cheche na odwumedie na se nyina no wo pese ye de wudin mfoni ahodo nyina gusu a Pensword Ghana Limited wonom kuto na betima ye ne fefefe pa ede ma wo souvenirs ahodo a wo pa nyina wo kuto na mutumi de ye ne pepepe ma bibia dem bokɔ etime de ma wo wodi open dodo mu na atu a event ahodo nyina afi su corporate bodies ahodo nyina o pese bibia obeye bia pese otumi bon homode na customize no eya Pensword Ghana pen betimi adi hudwumade adi ama pepepe adi ama wo na Pensword Ghana ne ye wo kokomremre ye ben ATTC aha kokomremre eno no ben sacred potem ho no ba ATTC ho no ne ye wo o pese wo fra mpanimfo na wo ginkyeremu a 0244 622 494 0244
622-494. Transworld Ghana Limited. Also your one-stop shop to making memories. Amachi de de wasi nsu atoma wate no. Enso we ato no ho awe di amanfo no. Titiro no asujafo no mote say yanu mu binom no. Omaso be ya hye papa. Monso yankopɔ ya adom na mo de mo nsa to bi so no. Yami ahira mo pa. Because awoba masa edin. Na awarefo no ma mujira mo na so no. Manya adofo ni bi no. Me kamfo aduro di ama on. Na eye givers capsules. Said your ben hu ofa pa ne said osibitie yi. Otomrosie. Oba kama sei. Na be ma pa wonsa toso. Na wo sensen ni sei. Ah bra. Ade na wo kire. Akodare so. Smanka me boa. Obekumi afere. Ene enkoda na aba no hu. Masa, so didn't want to be issue. Or better graphic Obia can candy amount. If his own person says, and Mugase when you better wa, a givers P capsules. We will be out the burn anyway, Gemma. See, I say ta when I was no 5 seconds a pet. Bra na day. What's what do I hear him say? I was a bra, not the Bonabena Mediayo. Ah, come on, see Casamuye. But you man yan come for near more pia for 1 per month. Ready, I watch that. Mr. I give us P capsules, betting your boy saw how when you need free ho. Why yammer 1 pem? Won't come one so you be all boy you my dempa. Now so and to me facility how I drain. Or my day not on San Kabi. I bet me out boy myself how you let me from what you now answer Bemmemoir. What boy you my dempa me am more powerful, Ewan Pem. Afi yesa o givers co capsules. Eno so atia boa pa mo sisi pa ta hamo no. Sisi yade titiri ma mokotokoto pa peja na de na de no. Edu betimi abo o givers co capsules. Uyo bia koko na age sisi aboso a. Ma won sanka be betimi abo pa. Afi ayam tim na ha wa adwen a.
okodi di nuane bi ma wo yema tim sabe be se busumi ne untimi nya wonada eye bone kase ya paawo na ye give us co capsules anu nkuto na betima yi sa ha we nyina e de afri honom na betimi e de give us co capsules no ani p capsules ne nyina ka bomba akopɛ na wadu mu de atu sa ha we nyina no yesa wo eye give us herbal mister na sa ya mister ne nso de bo adwuma mapa we Obia immune system na ya mmere na pese tumi gina ne na so pa de a eye give us herbal mister for dro na ebetimi aboa wo afi yetumi boa wo ama wankasa no malaria nyale obone yetumi tu ni nyina se Jaundice we Obia ni asabe ade se bia ponche ani anya de abeboa wo jaundice ne ha wo no bomodin na won senka give us herbal mister ne bi ebetimi aboa wo pa we Obi nso a wo kon enna aduane etumi boa wo ma etumi boost wo appetite no ama utumi ukotumi do aduane ma utumi di gina wo na so ye pa yesanse wo give us GC mister ene ne capsules ene so wo Obia ensansan na age wa hemfie wa boso a etumi tu ni nyina di firi honom afin so wo yoba mekyere eye white o de po na age hemfie honom aboso na e ba entete no bedi kan abro ansan wa wurefia ho sister na aden ene se de maya na aba no age eye give us G mister ane ne capsules ne siesie o ma hemfie honom no se otisi wukunu so awon waso be yese pa umpese obi beje ho kafo afiri wonsam a edure betimi aboa ma wasiesie hemfie honom ma honom atumi acheka mapade ama wo na be ma ne ba hemfie honom a mo ahyase bisa pa se odona de na wo pe o di bia wo pe bia me yama wo se meni sika kura mekwa akọbọ bosia de ama wo ni nyina ye give us G Mr capsules ane ne capsules pa betimi ama se ni je we nyina ba mu we Obi nso a wubu nsa na chese pains ahodo na wote wo dwonso adwonso ye wa ahodo obemba mu nyina fi na hyehye ya de ze de mako ewura obemba mu we Obi nso mpo a wo kompo no wonya tenkampo pampo se ka opese woni oba ehie mu ana se woni mebampo edi ehie mu eye give us G Mr and capsules no betumi aboa yi sa o ha ni nyina e de firi wonom wonso a enkaboni ye firi wase ba we Obi nso so a chese wo de no wubu nsensi so ebada ba akopɛ na ateko 3 days time na bia samba na asa ateko sister ebe hawo ebetimi akofa fibroid e dia brew the senti bomode na wonsanka give us G Mr and capsules no na meyi sa hawo e nyina mfamfiri wo mo fama wo se be ya won so oba bibia tumi akoye dia ma wo DLFM 106.9
It's official. DLFM 20
DLFM 106.9. Follow us on our social media handles on our website. DLFM online. Yeah, Musmae. Adishima, bro, microphone cross. Yeah, Magana, Adishima. It's why we think microphone cross. See, I can't say now, yeah. Dear Mono, Yana, Smile. Yeah, what you want to be mine. I want you on some way, yo. So about Kufuako, I know dancing for you. But the other media, Papa, you know, Namadina Busia Fui. Same as I have been brought for you. And you are a tram. Be a mammy, need you. A dear Symphony by a piano, brother, man, who are you. Be a man who tree one. What's the now for sway? See, I bring my money give to you. Be a me for need you. A group on way. Be a me back one cardo. So, Sakuya, yeah, mommy, you bet me up on your deep. The same way power anymore. I don't for Yawa, France and Tijamas. Jimmy, no, we are rather. See, no, see over your bill. A G, now, Panama. When no see my job, but the Jarry, dear Frossani, with the enemy, I may. Now, Panama. When no see my job, more Jarry, dear Frossani, with the enemy, I may. Now, Panama, when don't see my job, but you're ready for selling with the enemy. I may. Now, Panama, when don't see my job, but you're ready for selling with the enemy. I may. Now, Panama, when don't see my job, but you're ready for selling with the enemy. I may. It's official. DLFM 106.9. It's DLFM 106.9.
so kono kwawie ya obeso wa henche Esamu akwaba ediba DLFM 106.9 Meka wo say wani ene wasugusu a witie DLFM Anidaso Wɔhɔ mu Obia body show no ena de yes ya hencha ya de ahye me ofie ha say pa na akonwa mete so no Utumu say yes akonwa no so ma heha mu say ya dance no be nden yegusu abu adwuma koye nem Awu say na ya for fida ni te no ya gya nyun mu de ama wo saa wan kwa adwuma se wanu tumeje tisiri no ahyenkafo no truck drivers no taxi drivers no anopai ye cheche mu nyina emi se mo bia tum kama pa de amaye mama passenger for no feeling nyuma na maye wate sana Ghana adwuma ye fo nyina ye sa cheche mu nyina ba mu nyina mo eni adwuma den se nyamu anko my Ghana ke be den ofio mampeni nso ekwesi abofra ketekete kura afini wa hye adwuma ase ya kasa twede ampa Yankopɔn nhira mu nyina anyima dasi FDL nchen oso obesoa na henche o se bre bia wo bɔ no ene abebrese bia wo na mo no se wunya firi mu se fi a na Yankopɔn de ho henche de ahye wo enti otufu hye wo nkra no pai se tibia be wo mo no said ya brabo ne sibi koma Obia sa wo de relationship mumpo ena ne ma bia si ni triase wa wale ni mu a sa wo mpra twena ne ma bia to api wo mu a sa wo to bo ase na wo ya adwumaden taachi a said ye tie bia dwobro beba e ma Yankopɔn de ho ahenche ne de ahyew enti ne ka sa die no no ye legend pa na anopai no bidi kai ka kira wo se ye bedi nkomo ena akoya for fizan nti no eye workers day Eni nyina ne se enne no suban be na ya de na di e wo ye nyuma mu. Roboni na be Facebook no so DLFM 106.9 na menu eni nkomo. Na emre se ne be se bia homatofo ne de atonom. Na wo so watumi afred wadwen kire de aba. Ghana nyuma ne nyina egu. Titiru ne eye public sectors no. Enyuma ne titiru ne nyina wura mu a. Wutumi se obia ya de ope wo krom ha sei. Ankra dwuma nso. Ubo wura mu a obia ya de ope wo nyuma hodo mu. Bisa hu se ba ne sen ena o ma na yetimo no emaburu ni nyina titire obi apese otu kwan kwa monone omu nyina ya kasa adwuma ni krom ha sei eno na da ya manfo ano aye ka okrom ha sei aya atena sana bisa hu se die nti na maburu ni nyina adwane akwa monone yo beka ne se adwuma eni Ghana ha sei but ye woni pa hodo mi so omo wasika pa omo pese omo ye investment okro no hanom se be ye betimi abwa ma afoforo etimanya adwuma ye Mesi ye wesika fo okrom Ghana hanu muse ya won anka wonum nyo pepapa asa ko mba bia adwuma anka omba ye mafoforo nya bia ye nanso no enam suban binti esu bia nipa bi de na di wonwuma mu nte no odi ni sika de ahye de botom odi agu ni odi sika na kogu ni bank account um se sika ne na no mfa hwe na busua se ba ya daachi bia na busua ne hia bia wayi kakranka de ama won enam menu mienu su ene ya brabo bi nte no enya de obabia adwuma Obi enya bia ye. That is negative attitude towards work. Negative attitudes towards work. Suban bone ye de na di e wonwuma mu. Eno na mpese ye di ho nkomo ena no pai. Odofo a wutie mi na no pai no. Menim se de usuban te e wo wonwuma a wokoso. Ye ka nwuma ye wa ba nwuma. Afi ye wa ankrankra so enwuma. Ankrankra nwuma wo honom so obi anya ni sika. No no man kasa bia adwuma wafa wakese aguma omu ye adwuma e de aba no afi nso ya wa ba adwuma aban no na de aba e na yafa wakese e de agum se wono mu nya adwuma se be ya o man ne benya sika de afiri mu de aboye ho bra na ye bisa ye ho se asoya ye kɔ nnwuma ne mu kɔ ye adwuma esu be na ye de na di e wo nnwuma ne mu obi anya sika bia store wote ano obi anya sika no ne de food joint bi na waye ne kwan ho baabi e na woto aduane se be ya no so benya kakra na de agu ne botom e de abo no ho bra bisa wankasa ho se adwuma na wo ye no esu ben na wo de di adwuma nim ene ho nkomo na no paye body awuram essence ne ye workers day no esese ye bɔ adwuma ye fo nyina abaso nanso enema bi wo ho no ma egunwuma wo mam ha se esese ye bɔ modern ye ka ho nsem DLFM 106.9 bra Facebook ne so na bra fa adwencha ne to ase edum pempenso be bɔ modern bia ho matofo ne de ama wo na wo so wo bɔ awuram na wo so de ha wo nwuma mu no wo de atudwa
bisa hu se adwuma wura na wafa adwuma na mra be na ya wode kɔ adwuma mu ya fa obi adwuma ya orientation adwuma nipa ne tena se se de adwuma no hye ye nyina te pepe se be ya betimi aboa na adwuma no etimi atumpɔn na de ama campaign na etumi anya sika de abɔ no ho bra but bisa hu se adwuma na wo mu na hu hye ya mo de tu dwa no ane na wode ya adwuma na campaign na wawura mu a wo ye mu adwuma no ɛho mmara ne se de tie no eno na wode ya adwuma wonso a wankasa wanya sika bie wankasa adwuma a wote ano a woyɛ no nso no o customer relations no te sɛn na wo fa so ene wankasa o customers ne din sa wo so amma nhwɛso bi edu baabi me kokɔtɔ aduane na me kɔ yɛ na nipa no na oni obi din kɔmɔ ɛwɔ store na no na me kyerɛ so madam me pemilo ba ko akɔyɛ maade na oni obi din kɔmɔ ne tiri ma me ka kyerɛ ne sɛ me twa ade no me gyina me nan so bɛyɛ 5 minutes na ma me ne nkasa me ho sɛ wo gyina ho din kɔmɔ ani ɔno afoforo din kɔmɔ ɛna me sɛ so madam patɔ me ka sɛ me twa ne buafu sɛ brada na wo tia me ade na wo kasa den sa me ba me yama afi me gyina ho din man kasa na me da me ho bɔkɔ bra me nyima ho man kasa na me kɔye you see attitude way no sɛ wo di bia adwuma no en survive wo kroma sei bisa ho sɛ store na wo timo no hwɛ stores ahodo atwa wo ho ahyɛ wo ba bia wo ton ade no bisa ho sɛ enuane na wo yɛ a wo ton no enuane ahodo na atwa wo ho ahyia wan hwɛ a wo bɛka sɛ obi akwaji aduro na ɔde ton ade nanso ebia na yɛ usuban bi nti na egu adwuma no ma wo ɛyɛ usuban bi na egu campaign no ade ma wo obi ba wo nkyɛn akwan bɛ na wo fa so receive nipa no kana ni ya bi adwuma de ahya ne nsa no endra beto dwa sa sama mpotem honom obi atam obi sika almost 2 billion and odi adwane mobile money agent obi anya sika bie mobile money adwuma de ahya wonsa sa gye na ya adwuma na ye ne yie na nya bidi nya bi fa hwa abusua na nipa no so obi adwuma no so nya bi no so wonni na kwabra ne atam sika ne nyina de adwane apa ba bi de afa obi tumi de sika ne kura adwane kwahya ma no ne se me de sika ne kwa ma no ne makopa adwuma de aye na me ba menya bi atua waka de ama wo enti wei ehye obi nkura ne se ono nso so mi adwuma na nya bi ya na da bi egu ndwuma suba wei emoa amanfo sika ye di dwane krom ha titiro ma mo ye meba mane no obi abo ne ho maden abie mini bank ndi ama wo se tena no na nya sika na wo so nya bi na fa hwa abusua no na kwabare de ne nsa nyina bo bag no de sen obi si kwatena shop a adwuma na wote ano no afi de sport bet no se de tie bi odi sika nyina betwa bet na wagu company no apapa bi adwane afa obi si kwatena ho no ma zelo ni se ye mienu na ode fo aka ho na wawie sika no enti se ye de suban se ye de onwuma mu a enti ye gitum se Ghana ha no enti obebi adwuma ma obi anya bi aya na menyi ndida bebre na wo papa se ye bi adwuma manfo nya bi ye nanso ena menu mienu suban ba ko mienu bi enti no o mi adwuma ne da e ma wo nya bi nye se yetumi twe ye ho free sa akwa mone we hu ebetimi aboa ma Ghana yetumi ako akoyedem bisa ho se de bia ne de ba ne se na ban adwuma ne nyina egu yesolani ya ba so mo yes edum pempenso ampanimfo na se o mu gina mo na so na mo ye adwumaden niam bi yankoye na se o mu gina mo na so tumi kasam na adwuma ne tumi gina na so ye ho kwan se ye beka no kra kire wonom na so won so wokɔ adwuma so suban be na wo de na de adwuma mu ese ye government which is adwuma nti no public sector ho na wo ye adwuma nti time a wo pa na akɔ adwuma ese nka wo kɔ adwuma no pa no nsi bɛkɔ akɔ adwuma akɔ adwuma mu 10 ba kokoka o tse obakɔ adwuma mu 10 am na abɛkɔ adwuma wo expect say wo boss any camera adwuma ma san wo akɔ adwuma emfa ho sɛ wo ye ɔkyerɛkyerɛ ni sɛ government adwuma bɛn na wo ye me ma chichafo no bia bɔ adwuma din pa wo magana mu boa pa na so wo de mu kɔ akurase de baabi do masa iba ko du school mu na about 12 ona nanam ho no my boy 3 pɛ no apon ko fie emfa no ho adwuma na nya na ma media anya na papa dia egu a enya na asema na de ti kurom ha sei endi ye pese Ghana o ma ne tumpon na nwuma ni krom ha ne ye pese ye nya nwuma ye de a yensisa yesuban obi abɔ mmɔden ya bi adwuma fa wo no wo pese dade na wo wie sika ekoto iPhone 15 Pro Max na wo de wo say wo de kɔ online eji wani keke twetwa videos and pictures nti no ugu adwuma na ma no adwuma ta ma so ye say wo ye adwumaden na nipa na wo fa adwuma no nya so mfa so no that time ono no bɔ mmɔden okɔ TikTok no ye TikTok live, Facebook live, e ho no mo na otena na manfo hu ni say yes ono so ot shop emu ofem but obi abanchan na oba beto ade ne mfa no ho kra che say eni bia wode be hwe wo no wa hwe ansi ho bio na ogu company no na ogu adwuma ne de amane wura sister bra anapa wutie mi asa suban we no
entime mu ama Ghana niam nkwa nanim se tumi sesan ya adwen yetumi ya adwen se ye be sesan adwen enya adwen foforo ya kro na yetimu na betra foforo bi kom mo bia nwuma ma obi so anya bia ye na se yentumi antena se renew your mind dey ya be kwaso atena o mayimu saa enya brochire ne kwa na wo kwa na beboa nko abrochire unya kwanya na wo bia ye but Ghana fo bi ni makodura mo no ne ye ne ye kan se mo mra fia nkom beba saban ema mo print ticket se munyina munwane mra fia nkom bedwane abakro ma se be pa adwuma ne bia ye aye serious case na ye kan ho asem na no pay no enti mehu hia yense se yesuban ye manya kwanya bia ye benya bia ne take opportunity no ne ye ngobra pa ne ye nya dwumaten se be ye betimi ya boa ma afoforo so kon watumi ya to no watumi bia bia nwuma ne bi na afoforo nya bia ye ene betumi aboa ma Ghana etimi akonanem na abedofo betena se na ye di dwumade we hu nkomo DJ afiba be kamensa ana afin so kofitera oye me DJ kese preko prepa ono ena etintima fidie no furuma ba nwom ne nyina de mamye na obeso betena se na ya gemre na ya di hu nkomo pa sense nsem we na ye ka no eye nsem bia emu awiram pa emu odin papa se ye betena omanyim na omana ye timo no obi anya sika bia adwuma na wo be ye adwuma ne bia de wo pe na ye na adwuma aso wo gidi se suba we betumi ama Ghana ya ko akoye nim aduru bempenso ye pese ye kura na se sabra de wuye menyi ni da suba na ode na de no menyi ni se betumi aboa yen yesi san ya adwene nya adwene foforo ye ne ye kwa adwuma mu a ye betwanya ma ya ye late adwuma mu ye kodu pe na ye ka kire ye mpanimfo so we traffic woni mi se traffic be chi ntine se wo sori ahomache na wo kwa adwuma ntem entrance ya ntwanya ankopom se aba no pa be se 5:30 na wasim usu woni mi se what la pass ana wo ba adwuma on North Legon wo twan 5:30 na wasim usu wankasa wonkita wankasa wo personal car okwa akofo trotro woni mi se trotro car sinso enya ma ontu na woni mete ne ko adenti na wonsim ba ye 4 ana se 3:30 na wonfiri mu ntem se be ye betimi abo no abedu adwuma mre sem no watumi aye adwuma ne the traffic eyi ho an okrum ha na me the traffic na che me boss fa che me da be na traffic be ko so wacha onti adwuma na egu no hu ana bra sister company egu no hu ya na hu ye company na egu no hu ye ya moa na sa oha na mfiri wana Ghana ebeye ye na ye fofi dai ye chia Ghana adwuma ye fo nyina on bo modern say adwuma na wo ye no di nukure na ye adwuma ne ye na be championnifo bi ebe ka won no mo manya sika de bia adwuma ne bi wa ye me de me pa bo nyane so obi anya adwuma na wanye na ono so no nsa enko na no eden se brema wo be so na no pa na woni adwuma wo be ye afi adwuna ba otiri mu nyina ne se won kɔ bɔ kro no so de asem bebrew na ye fa wadwuma yi suba be na akoda na di wadwuma nim afi ba tena se san so na kofitera be dija ba ko pa na propia pianwum ne gu ma me ono so tena se me ko mo nche no akodi nkomo ne ya bobo eya asem titire we hu se dia pa na ema obi ntumi mu adwuma wa Ghana mo bi nya binye ema fo sika pa na so be bi adwuma wanya bi aye no suba bi nti adwuma no omieda bebre outside a one person be bi adwuma be big investment wa Ghana hanaka foforo nya bi ye baba na company na gu wasani sika se yemfa nya project man baba na kwabra na ya bo sika ni mu se to wadi enti o expect se dimpa na echena bi onsu sika ni wonya onfa mra krom ha na obebie company no abrochire ho no na manfo aye bi na Ghana fo ne da ha bre eyemenu mi su bentra afiba Nhyiraba good morning na mpom ti sen boko champion tera Nhyiraba openi kase na mpom ti sen Nhyiraba Kwadwo Sammy B ya ene me din aha me ne ya gangster cat ketwa yeah wo fa se ketwa yes na chese wo fa niwa na abedi oh na den wo fa niwa wo fa so watintim te so obo no nyasem kuma na ena asem titre kasa fa ho ne se suban bone ya de na di e wo ye nwuma so suban bone ya de na di e wo ye nwuma so obi wo no ma ya fa na adwuma otumi di konkonsa saa na ya yi workers ne bebradi o person no nko adwuma na oje bone bo so ya de mawa untumi nye na no nko age abone bo na owo amanfo ho niam anim na okeka efa ni colleague fo no ho se be pam wo no mafiri adwuma nim time eso do ko adwuma ho fanko ene ho nkomo ne yedi enti ma meni kan ko afiba so afiba Nhyiraba medase dia na egu Ghana nwuma me de na egu Ghana nwuma titru baako ene se obi abie na adwuma
na bia wafa manager bia to ya no senka bia bosomo mo bia 2000 bosomo ne bedu no se workers ne 5 2000 times 5 ai afen se na odokwa akoto treasure bill 10,000 Ghana cedis na ode betua workers sa pe odokwa treasure bill no why investment enya so so e bu 3 months 6 months enti bosomo ne bedu ana sika nya maaye na adwuma no unum se enya enye we enti mo ntwen kakra na ono no de aye ne ho tam ne wanya sika tam enti sa 3 months ne bedu na ono obeje sa sika ni nyina no interest e woso no bebre so what you say na se ekom e de workers no na workers bre meka se bi kura na worker no enya adwuma ni ma no wo ebia na ofi ba bi no oba ofoka enti o expect say worker no on si den no mbra adwuma enti sa ne ma ni nyina kan bi ana ene ama ye bre wo oman yi ma ama nipa bebre mpese wo bebie nwuma e de ama ye na se obenyu obi obeda adwuma na wadi nokre no sika na ese ode ma workers no no de ye ono ankasa na de fufuro bi na workers ne bre enti bo se workers ne de amemene fi na ye adwuma enti adwuma no enkwa nanim eyo how pa eyo how kese pa kase pa ye fesi wo Ghana ha ana afi nso oman ma yetimu obinya adwuma na obi foforo nso wo wona ase obinya adwuma na obi foforo wo wona ase senka Nhyiraba ene ote konso yachi a wayere hu a wo adwuma ya wo ye ne kamen okay na ma fa achi boko na ma akọ madam ho ono madam won se Nhyiraba akura oye we no ontwetew ona okura hwe ade bi oye wa na sei nke kan sa mi wan so de adwuma na ontimi nye wo de adwuma na ontimi nye o aje aboso enso nke kan kofi aje aboso o momam na mfa nka ma asem na Nhyiraba tese waje aboso no susu a wontumi nye na akobo no so basa ana adwuma no egu na akobo no so what you say yeti o man we ma yamfa hwe nye hwe yamfa dipa bia nye hwe wo man im enti ususu se unemployment na ekoso no yentumi fa so mbo ni nyina mu aban ko a dabi because aban ne de ono oye na afa mu de papa eye menew but yembi say ye ho say eye aban nyuma na nkasa kra ndodo ye sen government ne nyuma kasa wo mam ha sei na ye sen utum se dodo ni nyina ya nkwankura nyuma dodo ni nyina ya nkwankura nyuma afiba se we na obetimi de afuru ama me wa waje adwuma na boso na wa wontimi nye firi wona obi so yeso a wada ne hohoa ana wotare amango ye ho wotare anka ne ho se wo mma nipa no mfuru nkodi wo susu a wontimi ndi afiba se wakoma to yem yenkwe sa pepepe ye wo man we ma unua nya adwuma na ne ya unu ya koso ya na ne ya ye nyina ye kan bi o de hwe se ye te o man we ma hwe o man panyini se onye mie nwuma kura ya ya ankasa individual person e betima bie bibi te se ye papa Charles Kwadwo Lumba sure me bo ni dinga na ma mu say we sorry because edwuma pa wo boma Ghana no weso pa hwe odo ne workers inti ana wa bie se nwuma we ana o make sure say ne workers so obia feel comfortable wow by obiti baby wa bi adwuma na wako mepe 3 years experience mepe 5 years experience mepe 10 years experience na wanko ya adwuma invite na abesi dey nya say experience no we school na also pay 3 years experience we school na we graduating from university unya by also pay 3 years experience that 3 years experience ko fa wai na dia kwa ya adwuma what you say over throw u CV di akọ kura omiem odko to washroom na ne workers dia ayeye ne ma wo ho yeti o man we ma yan fa dipa bia anya hwe ama boys na egu street ni nyina bre wo bre papa itedu baby ese mpanyefo na tete sectors ni adwuma no ese wo park wo ho wo ngaji aboso na ma mrante na yenso betima ya adwuma no yeba ne yeba ya adwuma na ye bua ye ho tese wotumi so obi kura mpo no ni age ni 60 years na pa ho
na so be frɛ konwa so no obi abetena ne di bra bo adwuma ne de on te ase eno so ye hawo ne bia ɛyɛ asɛm ai ɛyɛ asɛm sɛ Charles Kwadwo Fosu abi adwuma na nka me bɛyi na nka so pe 3 years experience and 5 years experience me wan so make say afin say nka mawie school na nka me ne ho ya say nka me adwuma wa nti sane ma na nyina say jai because so obi kura world qualified we obetima ye adwuma no say only 4 years experience and 3 years experience nti what say yemfa what you say yet your man we ma who you know uni mo bia untimi nya adwuma ti wogidi se Bible na amanfo jeje no so e ka ho bi ni nyina ka obi ni ya bere wo man we egu nnwuma no papa so ko say wo Nhyiraba auto yesi ana se minimu na ya manager say automatically wa family ani why ko say me minua o body on pay 200 bi mana me fa won hye mi wa so minim adwuma no so mi wa mi ntimi nya adwuma so what you say obi ni na mo obetima ya adwuma qualify wo ha ono okura papers ya che so adwuma we o qualify obetima ya say minimum nti no wa beje course kakra 20 50 200 no ma ba be show na me ya adwuma ne basa na ma agu adwuma na ma na company ni ye ne din ya to ma we ma ya fa hwe ya hwe ye mu apanyin bia na say sane ma we ekoso ya nti wo hwe eye obi akọ school abra abo degree kura ne masters no do computer or traffic light all because of say abang adwuma obi tiwo who you know protocol fakakra brada me fa nkosha edu bre say san eniema ne nyina aya na me pese me use words bi because say we are go to heating intino mama ma sign e tie yenti mama ma kofi mrem na me slow down kakra because say me eniema bi ye mabufu Nyama bi ma bufu pa afiba mangim medam ase pa na de waka no emuda ho na titiri mo a makọ school adu akire na adwuma mo pẹ mo nsan kan ye nti no mo ye adwuma foforo no enye bad because my body degree nyina bi na me se me koton kube wa kantamanto na menye sika wo ma me pẹ betimi aboa me a I don't think say a problem ma me eno so betimi aboa ma de ye pẹ ne yenya enye school dem nkwa na de bobra ye ni a lot of people wono mo no ebi kura wanko school da but we be a company kase a wafa ono ma body degree na omo ye ho adwuma entenya bad Kofitela na apomo ko de ya me ado me afama omo fan che me ko okay onze me bonyum na me ni masa na Saudi na chire hono mo no sa anyum na ye be san bo masa who say oho batani no ye fi baby na ye ba se ye bedi pa na ya san akọ yes nti wo ba na se we chi nya e se okọ back obi obe kankra ha mfie bebreni ono wo se okọ kumase anka beye okọ sunya anka beye so what baby na wayi nani right Kofitela die suban ben na osusu se egu nnwuma wo krom ha yi dodo na apese ankomutumi nya sika titiri ne Ghana form wa mo no ne ye ne bebredi nkoma o motaka se meme pa anase me nyo pepa anka metumi abebia nnwuma wo Ghana ma dodo na anya bia ye nanso Ghana fo no fa wo madwuma na mo wia sika wa bia adwuma na wafa na adwuma na ogu company no wo baba na osika ni nyina asa na ahye enti me de me ha me ho kora me sika no de be investment outside o makroma me bia adwuma suban ben na ogidi se egu Ghana fo nnwuma yi before answer na me fo ani afiba kan ye no na me sam be team ho me de me ho be me kan say example okay what you say o man ni mu ye yare sabe o man ni enye sebe chairman o man ni mu ye yare na say dodo na wa problem bi pa dodo na e wo man we mu na nkasa isuru be si fam fana yare na koko ana say ye koko say den de mintimi nkire but who say yare assembly wo no ma ye nto sebe if where I'm coming from not in Masia sure ni afiba kan say obi be bie ejuma na time bi obi a pe no de be ejuma also kan assembly say obi su wo ejuma na ya fa wo ejuma unhwemu nya wo ejuma na wo sori a wa fa phone na wa frɛ manager ofie anase CEO na oyonko nipa o kan ne ho nsɛm kyerɛ no if where I'm coming from not in my sure pa yes we me fa efiri ase e de abaso yentio chairman what you ase sure na wa fa phone na wa frɛ manager anase bia CEO ni ejuma ye ne dia na o kan nsɛm na nsɛm enim na o kan na o pe ejuma ni ye anase o pe ejuma ni ye Nhyiraba senior ejuma ni ye ana o pe na say o pe ejuma ni ye o pe ejuma ni ye sure
secondly yeah my way afiba can say 3 years experience obi fail obi ejuma or say me obi a wenya 3 years experience 4 years experience e wo musa obi wo a ejuma bi wo honuma ubehi obi o experience what you say ntu busa na say the working experience you saying obebo a kire o na e wo ejuma bi wo honuma ye mbusa experience so what's in America na sure me ti ase pa bi wo a ye mbusa experience no ma fa nipa na ye den abese ejuma no no ye say who you know yes yem fani pa o mo qualify so mbetimi aye say adwuma no yem fa enkrofo mo qualify so mbe say adwuma who you know ya je kata so she bribe ne yatwia na wa fa nipa na adwuma na de o qualify so mbetimi aye adwuma no na ono tifie mo fa no na mo nam na 3 years experience 4 years experience 5 years experience chairman me wie school me ko JHS me ko SHS me wie SS na me santo aso ko level 100 300 400 ABA me wie bisa me say me ye national service ana bisa me oh yeah national service man ye ejuma ye family ejuma direct wow because say ejuma na me ko offer say me ye no me wo ho eden experience say metimi eden age nti enye se e wo se chenchena ache me be hye wo na ase ansa na maye den maye adwuma no what you say yeah ena we obi wo honum a the moment a okose hope onu onim adwuma na ni so no de amemne fe ye adwuma no bukata no ye adwuma no ena oman we mu so no third oman we mu na ngasa no ase obia keke na ya fa na adwuma mu obi onim adwuma na ye no na ya fa na adwuma mu ya wo kroma say senesis for tu kwan yeah omo kopa nesis for ni tu kwan mu tu kwan koda bia thank you say adwuma ni oman ni mu ntinu obi a oni akoma say ye de be nurse adwuma na wako apply na okọ nursing school na ya fa na nurse adwuma mu na wo pane bone asempa na waboso no afi na me ba afi na me yiti ba because kolebu ase kolebu emergency ward pharmacy onu chairman ye koyi obi surgery na ya bam pharmacy na ya tro nduro ama se doctor tro nduro ama me se me fa mbrel na hwe sa nduro na wa tro so na fama me na me fa mbrel aka kire me se duro nu ni bi ho na wo we ho person o kire sen we ho o person o kire sen doctor si ma me duro we hwe so na ma me duro we uni bi ami ni bi ba aka kire me se me na me ni idea bi a o pharmacy ejuma won no na o kire me so we duro we bi o ntime fa nko a what are you trying to tell me? Do you want to kill the person? O person okum nipa no enye ba bia me se kolebu ase kolebu ye koyo obi operation ya tro nduro na ma me se me fa mbrel obi akeke na wa fa na ejumem esan se ejuma ni o man ni mu ntino okofa ye kan se nursing course na ya fa ne nurse ejumem ana pharmacy ejumem na edin Emily wutimi spell uye ejuma o kolebu pharmacy edin Emily wutimi spell what are you trying to tell me na mi ko kumase asante mampon mi ko kumase asante mampon echo club and ajo 12 me ko ina nurses for go nursing training nurses for go omunum sisa okwabrane obabesi atimi twisisa say ya ku na we jem na hu nanim na wa bana ba be kire me say nurse ni no ya obe wo me pane what are you talking about? What are you trying to talk about? Nurse ni a wo go school no every nursing school more me sound you can say omo wo twi word bi is it so bo what the some board bebo bi me sound ya bo school for company for no nurse ni asante mampon asem na making enye ba bi ame nko ba bi a mampon na me call club and nursing students enye ba akonya mienu enye miensa o ma bonche ku twisisa twisisa na so uye nurse ejuma
Sa nurse fo asem a wabos we aya asem bia emu wapa na Nhyiraba yeti oman we mu na nkwase asem na nipadi sabe ebinim di niam bia yanyamra nsem na kofi me ba mama wato aso na wabo nurse fo asem we si wo no ho edum pempen so mo bi nya na adwen se obi tan obi krom ha o man ye nyina ye pene kankro ni yeye na ne se nurse adwuma no eye nipa ho adwuma tema ede se de yame afra o se kwaye na adwuma no se wunni nipa ho ayem hihye ne tema enkwaje nto ho so ba kroma na kwaye te se nurse na ba ye adwuma bi amanfo de ball life kroma omo se ntale na no de ball life edum pempen so a adwuma na emu so oman ni mu aye den ba wunni me adwuma na ni so a men ko school se me ko school esa se adwuma ni oman we mu we wi o ss apa adwuma bi ye men ko se wo ko nursing school men nya wa adwen se wo ko nursing school abekum nipa no if se nyame na minim de wo soro a ena men fa ma brabo ento chacha na nka me ko akolabu pharmacy wonu mu na ye ko ye obi operation me kwa koje list ma je list na wie de akọ pharmacy ena o ka kire me se we ni wona edro we su timi yes adwuma we bi ntimi fa nko ena minim de eni soro a meje makoku nipa me ko ne doctor no na me ka kire doctor say enu a wa kire ma me no usu ni we bi wo o ka kire me say minji we ena o say ade no ka kire say ji we ntimi mpi abonten pharmacist ni bi wo ekwan no outside na menye den me nkoto me ko na menye bi ba wo kolebu me sin ko fo be bia wo kolebu no fana anyom wu suban bona e de na de wadwuma no mu na ekunkum wo no me papa ekoda kolebu nyame fa ne kransi yi nurse ni ba so be wo ne pane obusa nurse ni say eduro be na de ba be wo me no eno cheche me no say no eduro we ndi kwan say o de wo me ame papa ne nurse ni ne fe so say eduro ndi kwan say o de we wo me no frɛ me doctor ne brɛ me na doctor ne mai na ya no pa ye twɛn ma doctor ne bai eno say no ndi kwan say we no mo de wo what you say sure na ye ti o man we mu na adan ya adwuma ni o man ni mu enti me de me ba na ko nursing school what are you trying to talk about oba no or passion so obetimi ayi nurse adwuma na na ana wa ben so obetimi ayi nurse adwuma na na nipa nkwa na edidi agro no eye nipa we nya fit adwuma ho fit adwuma po wan unya qualified na wan nya ka ni ye ka ni betimi akonya akonsia sure yen fa nipa kra embe di ago nipa nipadua ne mfa me mfa me mabra ba onto chacha o chairman Taylor wakasa pa na yensa ne mrase ha sei ya fa ne se me manyeska mabie company me wa mono na mabie company dia ma obi so wonhwe so Ghana ha sei ma me se be ya adwuma na me mabie no meba fie no menya so mfa so ena nipa na emfa workers emfa ngo adwuma nim na problem ni nyina ne se nipa na nya sika ono na ya investment wo kroma se o se o de adwuma na hye wensa no wo de se yeyi government de no kura si nchanya ankwankura no because o mana yetimo no ankwankura adwuma ne dɔɔso a na o ma no unemployment na so bete because government de esen na obefa to do na ya ankwankura adwuma enti me manya sika mabie company enem de ma obi se wonhwe so o Ghana ha se ma me na me ba fie a me benya bibia di benya bi di ahwe abusia me ba na adwuma na guse to Dien suban ben mususu se dien pa na o how pa ne senti no sane ma na ekoso yipa because Ghana for do na su se adwuma ni kurayim na so kakra na ye wo no so betia na obi sika na ya tam na ya de sen o de sika na adwane ko ade ntira unim bibi won se soro ho no ho what hours na ye adwuma the hours o be calculate hours ni say 3 hours onim so be man 1000 ba ye nga bibidum yan 247 about 1000 me why kra bia na no top ho na wo be bia na adwuma wa han e bia na wa kire say workers ni bosum bia mo 2000 no wa fa na wa betra ho no ono wa be kire say me fa wa adwuma me ma 500 untima ko obi beba esa say Ghana so adwuma ni ya no so 500 no pa ko be je ni sa afo be je na fo be ye adwuma no be hu say adwuma we se na e den e buru ma ho den so pe no wa jai eltino me bawo
mani nya na ono da adwuma na no sika yes wo de ma workers no amfa wo ma enumi tumi ma adwene bone be bi tirim ma wo bokro no wadwuma so what you say bia wo CEO say to enka 2000 esan say wo selfish interest and as wo pe bibia di won ntino o ma ke 1005 kan so sa na ba ekiti we e me hwe me ma hoden energy na me de ya adwuma na me hwe say o me energy na egboro sika no so ya then say me ye ba se e ba ne say ye ni say nsu ane je say ye mmoa ma nnwuma ne nyini nkɔ nanim say ya say Ghana say sa say ya de hours ye adwuma na ye de 24/7 ba ya 24/7 na o ma ninu ya 1000 no ma ninu ya 2000 enti ade na adwuma na wo fi say wo ye na sika na wo je no isu na mmoa wo no ade na wo nya adwuma no to wasum dwem ko pede be boa wo na wo betam company ni sika di adwane kuromia adwuma bang na wa ha kuromia wo de adwuma bang pa de wa ha wo jaya ba akoye enti uni option bi aso be so krone no so ye option na no betimi aboa se kakra ada wo de kakra wo se mo aso ba wenen na se krona ye tim no bukata what ase ekwan ya be fa so abeye no ayi se what ase eno so ye mfa wo de me yan fa to un business here wo de hwe se wo nya de communication ba mo things of to lot of affairs on wo nya to so na guys fo akwa parent ade bi abebo kem from 13th no nga fi asije security say woje so what ase hwe wo feel pass ya ba madina ha ya mo say first na 7 city say 7 city ano nga to so ya at least nkenko 8 cedis mboe bije 9 cedis bije 8 cedis 50 pesos eso onyaga so nga to lot of so say king what was you are 20 pesos 50 pesos na sa 1 cedi na de chira na 2 cedi na de chira fine kuro no sa ketenketen sa so say adwuma na bi ni wo nto no na be ma ono no ho be hia na ebusafo be didi na ono so ye what you say it ka adwuma no se ka bi wo ho ana ye yere nkere hours ye adwuma ka me be se me ye 3 hours an ka sorry morning show isu ya se ka me kofie ka me twa ko nya adwuma foforo bi asa ya asa da tra sa ye it dey bia iska wo mensem metime sa bi anwuma am obi so nya bia ye because of say sani ema we nyina ni ha na ema ye bre esisi de dos it ye be sisi ye be ko so esisi ye ho sa so say pe fu sisi mo fre sisi ye nyina ye sisi ni ye sisi ko ene so moa ma oman ne nkɔ na nim se de ye pe no na waka se mmani age woni mi se obi tumi ye adwuma to card ma obi so mfa card no mfa nya adwuma ti asem yi pa obi tumi to card se obi mfa nya adwuma na ode ya ma driver ne de ya adwuma no driver no a day obi tumi nya ba de se bia let's say 1000 cedis 2000 Ghana cedis na bia wona na ka che ne se bia a day bia no yes says e bia ye mfa se 200 cedis ana 400 Ghana cedis anadwena wako park car no obi kura driver ne tu ona ne tumi ka je fa car no kosi fie na hamache baby a wona bia ne muwa na wankasa wo de akwa adwuma on de kana koma na down foforo na ozo de nam de ye adwuma adechi na say ya na de akoma wona ne say boss ka na say enti ona no so watena say na odwen ho na ohu be na o say o ene say hu nya kura za mekura no mekoso atoka ma foforo ayeden atwi enti na sa adwene we ya beto na ne trim enti so wo sika betoka ma obi anya bi atwi a enam menu mienu su bambone bi nti no onto bio afina foforo mo pepa se o meya adwuma ne yenu na adwuma na bowo no afina mo nya adwuma nya okura yim so ati endra madafo ba ko frɛ me kase bi kyerɛ me o kyerɛ me say one of schools a onu wo ma wo kyerɛ ade no isu ni nyina ne say madam ba ko oba so de onu me say dum pempen so bi na akwa ye ma omre na wakwa akwa wo ya ma ne time de ma ne nyina so apa ho bibia ta ma so eso oba adwuma wa ma na otifie sa still na private school enye government school so na school na no otua ne ka da bia bosum bia de otua ne salary ne nyina for de ma no obe cover man obe chocho dinga hye mama madam ne ho to ne wie ye time so ya eso ni nya hone ba na wa ma sa da fie be 2 months eno achi na oba ye na oba na ode letter ba ye se adwuma no wagya ye onye bio ho apena papa ta ne se da bi se sa na ete ni free ne ko sa wo ye oba na okwa sa ti bia we mu adwuma no gya na kwatena fie wo ho to wie akopa adwuma afro na ye Nhyiraba bra won say me ka kire o say mfiti ase me ka kire o say efiri suru besi form nipa ne yare kese akwanya ne nipa ne de ama no no ne take nipa ne for granted say ejuma mpanifo ni bisu nkura nyansa ebi mu nkura nyansa ebi mu adwum bone aso moma say akura ye ejuma ma na we enye say asema me kan won mi ami hu nipa o ye ejuma ma obi won na days a o yare a wantimi amfa mba ejuma days o yare a wantimi amfa mba ejuma no na what ye free the pay mu na so ye
you can say adwuma ne bro so a onye den untua ne ka but day a one ba no obete no oba adwuma 8 o'clock anopa na wa pon anajo 11 anajo 11 no metio pa upon anajo 11 the next day no oba samba anopa 8 o'clock Nhyiraba senior o samba anopa 8 o'clock oba sampa anajo 11 na wo akra ne ho mfa na wantinyi amba adwuma osre okwan ojitu mu wantinyi amba adwuma be 1 week ubeje di say boss penny ne titi free ni pay mu ubeje di wow boss penny ne titi free ni pay mu enye baby a e wo circle wa ya circle wa ya adwuma no circle wa ya Nhyiraba hwe yeto oman we ni mu he citizens na egu oman ni mu ebi ekura adwen bone ena ye mpanifo no so no so omgusuro no ebi so kura adwen bone so mampani betimi ama oska se ko ya de okuro we so onko esan so mampani no enye inspection how many times now Africa see like impanifo mo Africa see enye inspection president so mugu Africa see omuye inspection Kofidela tiade we mi pese be ka se mi kire wo ekurase nkomo ne abusia me zamrane no me zamrane no wo ye den me bonfo enne de zamra eno me zamra me kasa me kan ye no wo zamra kasa no Nhyiraba Kofidela enti samra kasa na mame na mi du wuja o mi pese wo samra mame ya tabo de enti ye bo anu ni nyina obi wa okwa adwuma ya ma time say okwa adwuma 6 o'clock on be adwuma 6 o'clock now I den wa be adwuma 8 o'clock 9 o'clock on be adwuma 10 adwuma no papa de ama me de a time up na be adwuma na ya na say osamba tena adwuma mu a na o say ndi konkonsa what you say sure Nhyiraba ye de besi a all right me da se Kofidela sa won so ubo mode bohura mu na wa magana tsan subenya hodo ede na dia egu ye nwuma no na sesi ade na ye beye na sa oha we no eto atumi atwa de na ye beye na sa oha we no eso atumi atwa enwuma na egu no de na ye beye because ehunhia pa yese se yatumi hu kwan hodo ye befa so a sa oha we ni nyina no eso betumi atwa unim se woni good customer relation a kwan ye fa so ene o customers edin kita ho a bomode na sua ebetumi abo ma o company no afin so aduane na woto no store na wa bia woto ne ma wo mu no ebetumi abo ma ne matimi akwa nim ba wantumi nso asa na ma na adwuma na beku won hwe abaka se wo fie nipa bi na akwaji adu no de abesi adwuma ho no ma ogu hunyuma na nso na firi wa usiban na firi kasa a wo ka kire afoforo obi aba wo nchen beto ade kasa a wo ka kire no se de wo ba ho ahwa nipa no ba jeje no so no sometimes I na your friend is saying DJ Apakan maybe DJ Apakan ye ni Apakan your friend is saying sports guy de bia no bisa say na mo de adwante be ne mo nya de bia ha na mo sei secret ni nyina ya de ba kupa o ekwa ya kwa mo fa so receive ye no ye fe keke ye kwa ya mo fa so nipa ne ye be kasa be krokro yen ye ni gi se o yankwa ha kra ye ya sa yankwa ha na mo sei fe keke wo hunu enti subana ye tenda di no ebe di tame se adwuma na wo ye na be kwa nanim anasa enkwa nanim suban bi ene ne ma be ye de na di titiriw ene workers ahodo ampanifo bi adwuma fam agumo no mesraw me bra me sister me papa me mama ya wutie me na no pay de ye ka ne se so onim se de wo ye na e ma adwuma ne nkwa nanim a wo ma ne na twe ho firi ho se be ye beboa na Ghana ne ma atimi akoso ye e de ama wo ye de wase pa se wo ka ye ho na ye be bia ho matofo na tum na wo so wafrɛ na wo de wadwe nkyere de aba osusu sa de na egu Ghana nwuma na de na ye be ya sa ha we nyina no ase ebetimi etuo
de se brebre krantini meka wo se wani ene wasugusu a wutie DLFM 106.9 eye Anidaso Wɔhɔ ma Obia na holiday ni yamana ye de pa ofiem honom esense DLFM de wugya ye mu a wahwera de pa na konwa kase yente sa Roman Father konwa na ye tabiri Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ye de mi asi akonwa mu na me heha mu se ya nanso ye be nde ye gusu abo adwumade aso my Ghana ebiatie mo Obia nchi akase pa nkoma o tazido aba fo no trotro da be se ni nyina woda mpaso na wutie mi nso ya tonti no wonso ya chiachia pa Meka sa oba Facebook no so e DLFM 106.9 enkomo ye di ni fidiem ha se nyina no sa wo dia wontumi mfra se ye bia homatofo no wontumi mfra fa wadwe nche ne fa bra ye be kan e dia ma o e wo Facebook no so DLFM 106.9 monso amowa mono ni tuning app no ukopie mu a e DLFM 106.9 eno so baby a wo bia outside no betimi do adwe nche dia fa Facebook no so dia mayen let me ajemre akenkan e dia ma o menim se opese otu kwa manone na okopa adwuma bi na wo ya company ba kopa na betimi aboa wo odo kopie mu wo manone boko asumdwi mili woni me se bebre na abu amanfo fa so o my Ghana mu bukata na amanfo ye ne krom ha sei o wodi abrame me ye agent aba betimi dia kopie mu Canada adwuma be opa bia wo kwa benya bia je na so waji usika na wo frɛ na wo mfa wo sana manfo ye nukrum ha sei company ba ko pe na ba o man Ghana mu anu ye travel and tour o pese o kwa manone ko twa wani so ade e ko hwe ne ma hodo e fa wa manone a o metimi de wakọ o pese o kwa ye adwuma nso a o metimi aboa mo kwa ye adwuma den ni nyina ya Emax Global Link Limited Emax Global Link Limited yankuto ne ye travel and tour ye di ya mbwa hye so e bia pese otu kwa akono e betumi aboa ma watimi akọ o de pese okọ Canada Germany Netherlands na pese okọ Italy na pese okọ UK na Australia na pese okọ New Zealand na pese okọ e bia pese okọ bia no e betumi aboa ma wakuso okọ piem amonone na ye kono so ye ba hye wo se wokọ adwuma no so benya bia je yende se nkofo bi na mo do ko na wakọja wasu amanone na wo wontwetwe de ejese edia benede wa amanone no ye yente sa akra enyuma wodo bi a wo pese okokoye bi a obetuma nya adwuma ni bi aye no ebi pese de wo ye nurse ni midwife na pese okoye wo pese okoye pharmacist a ebetumi aboa pa efe lab technicians wo pese okoye sa adwuma na kwanya kase da ho ma wo efe ye wo allied health air workers ya pe wono mo public air health workers ahodo opa wo de bra na yan kase de wo beko wo de obi se na exercise sa de aye ne ho achi se tum wo bezo ko twitwire de ma wono ma wo sa brofo no ta pejot ente won so no Ghana na wasua pa wo de wo ye dentist ese ho adwuma na otumi ye ne ye pa betumi ama wo ye de wakopie mu ni nyina ya Emax Air Global Links Limited na so yankwa na betumi aboa wo consultation dwumade na pese okodi ana general labor na pese okoye eye banker na pese okoye teacher ni anasa driver ni pese okoye engineer anasa businessman ni nyina ya Emax Global Link Limited yani yetumi boa so wonsa do kopie ma manone otumi boa dwumade pa yetumi boa ma wunya visa eye work visa assistant yetumi boa ma wonsa etumi cabin pese o de wunya visa na kokko sua de wa manone a ye betumi aboa pa opese o de akwatena manone na o tese wo ye adwumade wo hono mo nso a me kira permanent resident o kwatena manone a ho application ni nyina na yetumi aboa wo ama wonsa etumi ekabi wo de opese o bo modern na wo citizens citizenship application assistant no nso yetumi boa se be fa wale mu ni nyina betumi aboa pa ma ne betumi akoso di ama wo opese o de otu kwan ekwa manone time no nyanso yanti opese wo ye flight reservations nso a ni nyina betumi aboa wo hotel reservations ahodo and afin so general travel advice ni nyina yetumi di hudwuma wo yaso eye car rentals across Ghana ni nyina ade a Emax Air Global Link Limited
yankuto ne yɛbɔ saa adwuma no wobɛtumi apɛ yɛkyerɛ akwan wɔ nkrapompene mantam mu yɛwɔ wagya ɛyɛ White Cross opposite West Africa ɛyɛ Decor Towers a ɛno no wɔ Kasoa Kwantempɔn no so ɛwɔ yɛ ɛbɛn asafo opposite ɛyɛ Senate office hɔnom ɛhɔnom ne yɛwɔ a yɛbɔ adwuma edifiri na bɛtumi awɔ sape yɛn ɛwɔ 05355 02499 053 550 2499 anaasɛ wobɛtumi afrɛ 0504 203 401 0504 203 411 Afinsu Potential Real Estate for Air Investment Limited. Potential Real Estate Investment Limited. One na woto nsa e dia freeway. Bebia do ndie masa wo pedan papa na etena mu. Wo pasase papa na atumi ato. Asase ensu anyi moso. Bebia kosi dan na mansu bia ne ho. Langas for meto nhya wo so mpapa wo so mfa mawa. Ni nyina Potential Air Real Estate Investment Limited. Ya so ya pene betumi abomo nsa ka asase pa. Na watumi ato na so dia du dwuma. Abrabone de ne asase pa o. Oba asase so no wansi fia. Masa de na de jabusia yin. Omoden na kwa Potential Real Estate Investment Limited for so ye. Omoden na kwa ja asase pa na wansi fesi dan. E wadani bi e wasase ni be wa ye Apollonia. Sanso na eye Shy Horse. Half plot no eye 15,000 Ghana cedis per. Oba betima ya asase ni bi. 4 plot no eye 30,000 Ghana cedis. Ukopie mododo wan so a. They were fearing half plot near 25,000 Ghana cedis. And a 4 plot no say 50,000 Ghana cedis. Canada 500,000 pe ubenya sas papa na to mesi dan papa tena so. E wo do yan so kopie mo do yan so a. 20,000 Ghana cedis. And only half 4 plot no. And a half plot no so 10,000 Ghana cedis. Kopie mo aso ya just dan you betime sas papa ni bi ni so si dan papa na watumi atena mu. Ai mania matumi akoso ye de mapa. The location no ya wasamai. Aya Michelle Camp aya Kwantempɔn no so ya ben aya police station na wɔkwan ho pɛ no ɛhɔnom na ɛwa yɛ di ndwuma betumi afra mpanimfo no wagye aya nkyerɛmu bia 05411 963 64 05411 963 64 and 0242 365 288 your motto ne aya Potential Real Estate was your trusted partner in land sales. Afi mi di mafo heba clinic for na to sefre we mi di mafo hey Dr. Tamidaso Dr. Tamidaso na ka enim se de chese endro ni nyina no ene ayaresa bia na nka wasante mantemu ese ameka se nkram pumpure mantemu nso yenso ya te denne ye bia be piem wankra pumpure mantayi mo awankra ha se ya Dr. Tamidaso se ya be na ha wo wo de chinchina wo de wunya yaresa yankuto ne betumi abo na nyala hodo ha wo ni nyina no yatumi atu asia ede ama wo obane be piem wo ya so ye na wo de infertility na ekwaso a wo ya be ma wa ya mre wo mpam waste pains ahodo ha wo ni nyina no Dr. Tamidaso sesi no be piem opoku ase mayira da kwakọ bia yaresa bia no bi wo hono ma ya boa ebo adwuma wrade de ma Ghana fo ni senti nyama ahodo bia ekuti wa ya nyalo wade Dr. Tamidaso na betumi aboa wo obadi ko piem opoku ase mayira na kokwaje ayaresa afenyala wahodo bia etete wabrabo no na wo so wo ho entimi emfanto na betumi afra mpanimfo no wagye mu ntiremo 0244 774 282 and 055 0500 0500 727 215 0500 727 215. Afi Fred Abraham or the Herbal and Spiritual Hospital Diaba. Omaya le sabia ne de aya hunima ne huhumu nyina na mudi hudwuma penifo bonaba so part ya se wo ba huhumu pa yaresa ana afi hunima ne mudi pa de a Fada Abraham Herbal and Spiritual Hospital ne de Ghana de di twem ba ko pe e ho na Ghana fo nyina tumi de omani akire mu wa wo de opese utumi attract obi na nipa no nyo pepe de ma ho
Would you be my business say on no bakukra say? There were spiritual soaps I bet me the ama war. I want to be the Jalema one cassa to say. Oh, who I said the Tibiano, Massa, until who die cry. But if you be a tatawa, you bet you now wise and sabon in every brabum. And one where witch soap. You bet me you saw how in every war. A dream soap on also the also diabonia. One cassa walk on the one win and chinam. And so sorry, no. No was so dies and tree pamo. Massa Bonnet and wire and tree. And once I was a dream soap on the bee. You bet me you saw how in every war. I feel say a breaking soap. I do be a quiet no me a tata or brabono. The base how when you be the free one more. Commanding soap, what they just a summoner what back can no. What can say the tibia? Sand and Panama Fanama war. What paid you my papa when you be that? Unquad the the application you can reject it. When you're the choir, when Saka a commanding soap no pet. Massa, the uncle choir your bills while we pay the cafe war. Nina for Abraham Heba and Spiritual Hospital. Honum pen on Sabeka a soap wouldn't be I to me on set me a cabi. A yakum fire soap on so. Massa, boy, you must say rather pa. Sikana Ope favor na. Nina, who seminar on my bread, you ma. On sentiment cabinet and to me cross your farm. I feel so money been a tatawa. Ya will air stop all evil soap. And about to me a brow. Humbani aji uni pebi abos we tatao egu business nyina no ma wonsanka stop all evil soap no na me yo ha we nyina free honom afi your destiny soap obi wono ma ne fie be ye bia gene se bre free nsem de santi ohu boton na de kura de ahyem adwuma wa ye bia okoma ne yi na di unkuto bo ne be na wa ye adwuma de nse beka bia ne ya pamo bra sister bibi kwaso o mesa mese bibi wo ho de santi ma wonsanka destiny soap no every aya Father Abraham Heba and Spiritual Hospital honom nentumi mo na ha we nyina eso ntumi ntwa afi so lucky soap ebetimi abo ma so lucky etumi abo abrabo mu the location no eyade a ye wo eye achemota of Anko barrier aso fasta oil filling station honom honom na ye wo edi adwuma working hours no ye Mondays to Saturday Sundays flanopa no nsia kopum awia don bako betira 6 am to 1 pm debiala da ene edi adwuma Afi su cancer na fibroid, stroke ahodo any kidney problems nyina. Sexual weakness. Surface na afi so prostate na aya kese no. Yetumi tu nyina e free honom e de ma wo. Ni nyina ya Father Abraham Heba and Spiritual Hospital. Ana betimi aboa na ha we nyina free honom. Ja matufo na frem penifo na omuni nkomo. 0244 371 695. Ana 0559 11 4122. Father Abraham Spiritual Heba and Spiritual Hospital no. Yan kutu ne bebo na ha we nyina eto etumetwa. Baby, you don't know how much to phone your biatum. You bet me a phrase 0534 0501 99 0534 0501 99 and 0593 40 6565 0593 40 6565. You bet me a phrase now one so what to me about Jumadi so and some of the two down na for agent Fabra. Me pacho do for bana misaka ni. Hello. Me pacho bet me a phrase 0593 40 6565 and 0534 0501 99. Now do agent their back. And so that you to die di hon komo and no pay no enwuma hodo egu o man Ghana money senti no obi kura kon no so de ne sika be bia adwuma mo bia nya bia ye do e ha adwinye pa ye di hon komo no pay won so ususu say dia na egu Ghana fo enwuma a no nti obi kura ko ne kompon no se ono no be bia adwuma ma Ghana obi anya bia ye ade ha adwinye pa. Hello, good morning. Hello. Yes sir, good morning. Me pa wudi ni ba bia kasa free. Kwabi mpacho kasa free. Me pacha ahoma ni twasi mpacho 10 ho kakra ma ye wai.
kase Kobi Asaman kase Kobi. Okay, ya da se pampa choma yenti o. Di empa na susu se egu Ghana nnwuma yi. The country. Oh, yes, no. Yan be oh, Kobi, ya pese ye no di komo pa na so ahoma no twetwa simpacho 10 o kakrama yen. Hello, Kobi. Hello. Hello. Yes, sir. Good morning. Nhyiraba Kwadwo Sammy. Hey, ya hofe. Facha mi o, ba hofe that is say. You are me facha me free do we nya Joyce Ajimai. All right, Joyce Ajimai. Oh, okay. Mpacha me yenti o. Sama mo ka ye nyina ye no kore. Ni ku be bi portrait fa ba mi ku. Papa. Papa ye tupe ya. They say 10 years. Once you back over go, Papa pan be ye breku e ma no. Papa. Oh, mi ku wa me ya yi mi ku. Papa ni banu e so juma na gu. Oh. What if I'm not good? And Draconis were our slash. The woman said, Obia Juma, we are all yet Jumano, not a bit in chain, every one of a consumer enemy. And I would watch it from our red devil. Kafra. Jumano. Well, what's the other Jumano? Also, we're going to Jumano. Kafra. Before the rest of our family. Eyasemo, man Ghana da ben. Obi get man, no be the children in no work man. Na yan kata, ya kan wanya bandu. Yo. Apa be na ko die, na so yan so say ya ko die. Na yo say, obi ya jumani e ti ye ti kwa. E say ya muwa, na ni nua ni nge na nko so. That is ko de tiya kata. Oh, asma si amni ni ye jumano. Oba juma ya ko ni. Sister Ajima ya da se pa. Danko ponchi da pa say won so ba juma die ni so. Hello, good morning. Hello, good morning. The patrol on Temenka. On Temenka, me patrol met me afre about wa wo frefre asamanka se me so facha me na ye nti won kan yi enti wo betumi asa ba homa no so. Good morning. Hello. On Temenka. Enam so kaka na gugu ni nti no. Ahomatofo no ense da ani mu ayen. Na so bo wura mu a ye be fa wo. Na won so tutu se de be pa na egu Ghana adwuma yi. Obi anya sika bia adwuma se obi nya binye. Na so oba mu no obegu nnwuma ni nyina seconds pe. Aw, oh my Ghana da ben. Hello, good morning. Morning, what you are going to say? Ya mi adumo senior ampacho odi ne bia kasa free. All right, pacho me yenti free nungwa. I was asomne de ne tintin ni tie na what trick you na ya mekana no na makano. All right. Yesu ni e ban no o mawe pe ya nsa ye be bie dwuma 1 billion e be gu. Enti ya kan na fona kasa tima mu fo no. Ana so se say Yesu ban. All right. Anybody bring sika to the first line. So people say o ko dwuma mu na oba no so sika boto no dia be bi ade akin okọ oba no so sika boto no dia ba anko yi amane da ko pepe no a na se odi boni enti Yesu ni aban no eno na edi enya enya sa hwio Yesu ni aban no Ghana yen so Yesu ni aban ni pa boni po sabi ye di brade ye enti ne do fo ye fam ye fo so Yesu ye kwa asole ya nti se Yesu ban ya ye betra ho sa da wo. Beso me da se pa se senior utimi de wadwen kire de bae na Ghana no de eye so hana mesumi so hana na betumi abo ma Ghana etimi akwa dem esense so man no ye pese kwei a yentimi emfa sombo ni nyina emfa mbo aban panimfo yenso ye wo chefa yenso ye betimi aye. Hello, good morning.
Oh, wantimi enyina so mpacho betimi afred wadwe nkyere no e de aba na yenso wa magana fo nyina ehu de yakwaso ama nnwuma hodo nyina egu e wo man Ghana mu no ha adwen ye pa so bebi adwuma na wo baba adwuma nim so baba ye adwuma na wagu nnwuma ni nyina ha adwen. Hello, good morning. Opening mpacho wodi ne ba bia kasa free. Mpacho ya fana konto ba de don ata so Lumba. Mi free dance ma me taxi driver. Senior mpacho me yenti o. Mpacho me da mo se ni ano pay mo program mo dia be. Yes, ya da senior. Dana ni bi entie asem wa mo kan na on fan se bitrim. Ni nso nkoma escafo na se blombe bi company so na. Ni na ya adwuma ni bro ni bi ya adwuma. Ni tia ka fan but no bi fetri na ya adwuma no wata ma committee 18. Ebi free ni ngwa ne kish ni ade na na ba. Nti ya no mo late ana ogboni ne kan se ade na ya mo late ana mo so. Ana wa nti ogboni ne ya so be mesika. Someone had done close to the adwuma no. Obibini na wafa na se katika na kachire ne se o Ghana de wonya ya life man na ya tibia wonya kru Africa so na ba kwa. Oreba obetinya ba adwuma no. Sabi yenso ya mentality no akakakra ehun. Menji ni se obroni ewo ni krom na o kwa ko bibi na sabi mpo ye mistake a obi ba tension ne se da bi say na tie. Enti omo hwe ehɔ ne pa yi na de egu nyuma ne sekan ne nso Ghana for ne brother kasa titi ya sabi yemu be nso ya aboro kakra. O ye adwuma na obi direct say o challenge ni adwuma na ya papa dia. And that's about the women in my private. I don't know. Because Ghana was here, you know, for back no year, Jumao. A year, you can say no much of some guests. No, the women are quite rich. And look, Brenner, a thing that is this. What is Enquire 14? And you were Jumaya, senior, Yavin Shao, and then a program on Mobia, Yavin Shao, pa. That is in Bangkok. If I thought of better, Miss Akani. Kobi asamanka se. Yes. All right, yeah, that's a paise da homani muda o pampacho mayenti o. Na mpese mbi se wasemite. Mpacho yenko. So, Ghana nko Obia wan ko school no, oni nko so betima yedwuma no. Ana oni adwin bia so betima yedwuma. Ho kwan se ono so wa adwin se obeye adwuma. But most recently no, obi fo obi adwuma, so wan ko school ko wan Ghana nko na waka memo. And so much check is because you are say Edia nyana na kuma pese o ye won future no. Edia ne parents to teach baka say okay me show juma we akwa no koye edia obeye no so no mfiri na kuma mu. But now ye na say because of the parents choice ntino. Na oye ne biare ba say nka nipa ba ye juma fi na kuma mu a me nyini say dia wo a o te we say shi we juma na o pese ye no. Ana kwa juma mo pese o me ye na o mu ye. But because of some edia juma su ni wo ntino ma me ko party ha no fi na me ye na kaka no fan survive. By saying in a truly, say, did you miss your community? I say, Ejuma me, Enna, Makuma Pekra, me Jimmy. All right. Because me, I'm Jimmy Siano. Me, Ejuma to say, Ejuma, me person me a pan, say, radio presenter with me. Put and tell me car, me need your hopa. Wow. I never said, yeah. Oh, to be frank speaking, say, yeah, and tell me car. Oh, Papa, obey Jumano. By so obey your Kenyan, no problem, no. Any problem. Senior Nambe, Koswa Kuko and Muna, Yenum say, and could be a bad dache. Why? Yeah, that's a part of Michel. Mate, get no crab by any up, and no, obey it, Mate. Yamisha sounds so obeyed Median so. If I thought of Obedi and Sakani. Good morning, Auntie. I just got you. Auntie, I guess so to Pacho my entio. Auntie, I give me Pacho my Casa Fidian and Coffom Cacramame. So I just say, we are the man at the mobile. No, of course, that's the way you look at them. Somebody standing in a saying if I'm born in some way, I say to say again. A man I assume to say again, if I'm born in some. All right. Auntie, Agi, Yanisha. Germany, a woman, a beard mamma. Just here's man who only panning some. You panning did or didn't say sex because see them when you crew. And then Uncle Pardon or look to them and you walk a proud crew. Auntie, Agi, Yamisha, pass. I was so bad, Median, so do I venture a buy. Hello, good morning. Hello. Me Pacho, am last caller. Tabo denti. Pacho, didn't be a free. Pacho,
twe ho kakra bi asa wa homa na twetwa siti mpacho gina ye kakra ma me mpacho yo yeah mpacho so wodi ne yeden medin di Macbeth the Kasefia di Dome all right mpacho ma yentie o mpacho atem say Ukraine ya yes ban esa say we could India oh ahoma no san twetwasi o ba bia wo frei ekwan no wakama pa nanso ahoma no twetwasi facha me pa dodo na pese na nkomo bowura mu na sunsuo na eto aye nti no ama ahoma ne so aye toro pa mo ananka mo pese mo frɛ nanso mo anya kwanya mfra amfa no anase mantimi amfrɛ no yesre mo adamo fancha ye mpa ena ma homatrofo ne se de eso aye toro no nti ana mana koba ne saa edam ase pa se da bia ni da mamu kasa video ne kwaso da DLFM 106.9 enimo ifra machi de denten osi ohoho batani sensuo no echetuo mu a ohun ebeyi hwanti afa segment aka ne de masa ye bebo wondwom me bo onwom saa akopem se nondu bebo se tela timachi ebo onwom gum se de masa nwom pa ya sesa ye de ma wo no holiday ne de mana ya rich pa de ma wo be ba pa betimi aboa wo ye number 1 station na wo man gada nyina eya DLFM 106.9 Shadia we suma me pa say DLFM ye bia yakoba mu de ato ho say opese woni edi dwa woni edi sa woso a ya bia ya pono nyina to abeso betumi abaro ne ya bedi sa woso so de o ye sofo na opese obeka nyame asem say wo nipa bi na ayira na opese wo bodewro na Ghana fo nyina ehwehwe ne de mawa na wotumi te ne nka pa de a aye DLFM 106.9 pe ene betumi ya say adwuma ne nyina ya de amawo afis we ya campaign bi ana opese o run advert nso a DLFM betimi aboa pa we dia odihye bi na afri mu ana opese ye nkai bo de bedum edo ba so me ye na me kire funeral announcement no ni nyina bo moden edi hudwuma wo ba pie mu wo eye agbogwa Johnson a ye ne eye Wisconsin International University ne di hwani mu ye be wonu med gate eye main gate no enchempe hono mo ne ye butu abo ablosant tentenchenchenum hono mo ne ye butu eye adwuma edi free na obetimi afra mpanifo anase marketing fo no marketing team na no ma di nkomo na ja wo so tuma na di nkomo na o ma boa wo se ababoa na wo so dwumadi ahodo bi awudie no ebetimi afa DLFM so 0574 986 818 0574 986 818 anase 0531 698 307 0531 698 307 DLFM yankuto na mama Ghana fo nyina ate wonka ne atuagu udwumadi awudie nyina so edini ye Nhyiraba Kwadwo Sammy niguswati tahaya menkwaye dia kane de ya nyombo nkuto me bo nyuma akopem se nondu bebo na nondu ni nya bope ya masala fe konja ne so na sexy eye journalist aba betena se no odi eye mid morning drive na beto so na we ya mpaye bedwa se kofitela ebe kan news dia ma wo awra ajonko habe wura we fie ha o aha no mbe ye dekeke eni kwaswani DLFM 106.9 entina na encha obesa timi kabio e wo mra me de nyompa eje wotata holiday nim